Ebusuafo sina sisi diabo adosi ntino uye adie bia no adwemu mienu sisi akada okoye papa krampo ne de boni eba betua oka uye obi papa na krampo no na obru nua e de fa wo sanse bia na papa na wo ye no minim sa na nani na so sa na ayedensie obi papa kra na omianhwe ye hu yie e na fensu one so obi de ne kunu number emma wa aya no adwemu mienu na sese odi ne ba ne ma ebeja o se hwe mofai mana efo se bi oye wadanfo ni bokosu atafenti no e wo se wonji emofa no nyesa na etumi ni duabo ebro ebi ato eye ababa wo yo no ankasa na danfo ni bokosu atafre no de odi aje no no dofo pani ne behwe ne beti nkomo na ekoso wa ha no na we di emu odupa wo hwe wi a na odbetu humfo akase sei de papa ye kra wo ye krampo no awoye mu adanfo kra no tumi fa ho edibo odua na mo me de menka mu nsam bebre odi yenkonko tie mu nsam emra ye ba so a video no bisa ato aso ebi ho edi asem na awie akosua edi wa be ye ni ma nya abotre ma ho sha asem na se entu nsi mfimfini na kasa gu bibi ye mu na atiefo nte wonka edi na edi wa ba me pa cho de edi ma ba ha ne se eye dokas oti ahensan me patna ahensan enfie miensa ekosua adwuma ya de pam ewo apensu enti na one me ma ne ba ene me ma ne ko school tina aka be busome miensa ama ma be graduation timi wa adwuma ma na number bi frame number ne frame no ene obo ni din say ye mi o chicha Alfred na msise mpacho adai ene o se Ernestina epra na ye pe ne o maame number no wode ene maaye na awe ene msimpacho mi wa adwuma mu no se ene hyiaye e wa agogo ena me koye mi so wo mo frame sa akwala ne plan me fla akwala ne maame se dokas yesi ma akua pro na wowe na o se abawa me wo adinkra ho enti kohwe ne fa ne koma me na me ba na me siyo ena me koye ti me koye na ye dragogo no ye hu doctor na doctor ne sisi di akwala na sie plan wontimi enhwe enti ye mfa ne nkogin akoni aba e kosu nyina eyemia wo maame no wo ba ye ne ya akwala ne hu bibia awi aya ma ne bed obegina ho sunsa ho so mo mpesa no mo pamo ma wo ba afi mi di gin na otwemienu timi wo ha na wa wo frɛ me na akwala ne ya oba enya me ba madamfo ba wadamfo ba me pa twan ena wo mansu ofie me mansu ofie oni wo mu ne ko school nti wo play no me na omo frɛ me na me frɛ o maame Matiase maame ne ba hospital na esu a wo sunu na nurse fo ne pamon no okay ena wo ba afie enti mi wo ha na o frɛ me na o se abawa na me si yes na o se mekua papa se wo pena o nambo enti mi di ama no ena me si yo enti mi so me frɛ be ma me ne ti na me si kwadwo yi dokas ya frɛ me se mekua papa se wo pe me nambo enti enye ne de na o se o fama no se enye bone so enti fama no ena me de number ne ma papa no enti afra kwala ni plan so ebesi na de papa no wo frɛ me ti wo frame a no wabisa akwala ne ho tesei mesi wo ene ho ye ena ejaye de etiti wonti mi wo hospital no wode nklama aminwie kuma se o meka nkyere me se papa ne frame na me fa wo bebo medua why na eka sei ye dokas no o te ne ba ne ho ogi no a e wogi no ena ode nklama aminwie kuma se o meka nkyere me se ni kunu ne frame na me fa wo bebo medua onso na o te ne ba ne ho ogi so na akwala ne ho ogi enti hwa na maami bi nso behwe ne nana ena mesema asema minwe yi kan tie bi maami na me mpese mekofie a mekwa akobisa no mbeka se enye no kole ena maami ne semate wadamfo no bebe nti oba ye bebisa no ti oba ye na maami ne se awura bla ena otena ase na o se wo ho tesei na o se me ho ye ena o se wudi eni o se madamfo na o se wadamfo no aye obone osi debi no osi wadamfo nya obone na wo be pira no wagya na adwuma ebehwe ama wo na wutimi ekoka kire ni nwa se wo bebo ni dua wosia na maame ne si ni oye nipa bone nipa wunye nipa wo betimi akuno ene koye ye o nti doctor ne ba ya obehwe akwala no na mete eho se wo mo so akwala ni mu no osu
ena akwala ne frɛ me se me meso ni mu na me se ma akua me ntimi nso mu o ma me se me so mu a obebo me dua ntimi nso mu ɛhɔ na doctor ne se maame entinya wo ba ne akwala no na me si daabi wo se wo se nya wo ba no na me se mpa chode daabi wo se ene wa ya ade pa o na maame nti wo ba ne akwala ne ye akwala ipla beda ha ye hu da no na wo gina ho ne ye ho de o mu jojo na me de me fa me bag na me ba fi nti me ba na me frɛ papa ne frɛ me na se wa firi akwada ne hu ogi ho akwala ne hu ogi na me bedru fi na papa ne frɛ me ene o se maame ma akua ho na me se da ankomo na me ne udi ye na nti me de ma firi ho aba fie na o si yo ena me de metimi ba bi nam so kra ma metu ahensan ho akotena atonsu nti wono nso ahwim ekọ galamse minim ba bi a woye ne galamse no nti me wo honom me kwa adwuma na me ba ya one girl ne ba panyi eye emoso ti me ba ye na akwala ne timi dem na me se maami ke man kan cho se akosu mu ba ha pamwo mu no maami se obebo me dua na o se maami de me wa ha ma no amu no o se obedi na me de me ti bi ma no ena me se fi na ekuro wo ba ha e ma na aduane ni biem ena o si yo timi maami yare wa ba ha se ntimi de me sori a ne meje wo mu ho kwa adwuma timi maami se akwala ne ba ho a na wa pam no nti na anu wuku adami wa adwuma mu na nsu o to na me se me ba fi ntimi ba ye ena me ba ba market aka kire me se ma akua ba ha ba hwehwe ena me se wo ba hwehwe me sesei ti mbede me bag si dem krama no ansi na akwala ne bae maami bi wo ya ase ho fro na me se adai ba akua wakwa akoye dai o se maami nkoye ahwe na maami ne se me meflo mla ti na nsu oto na me fam na me koye na sister ne se maami we de ye boko akosu ne ga na woni wo mutie no ako nti ye pebe bi ama wo mada nti mi pese nka me mankwala akosu ne ye hwan ye dokas ne ba panyi na dokas ne nkwala ne nte after so wo mu friji oba ye no wo mu friji oba ye no oni wo mu nete ba ye mre kakra ni woni nkwala ne nte mi ene ode nkwala na koma nipa foforo ya nipa ne nso te ye side hwa enti sister ne be frɛ me a me koye no se maame wo mu so mu maame adamfo no nti e pe ba bia mu mada na me se maame eye no kre so maame adamfo ne me but o maame no mu a me boa ne nyina wa nya hwe amfa maame wadi dua bo na eja me kwanti ena me nso me ne me ho me ne be ma na ti nti se metimi agi wo mu no makoda de a age se me kunu fra adwuma ba me bo na mane ena o siyo na me de me sole ye na me kofi na me ja ankwala no nti mi kwaya me kobo maami amane na maami se won pene ema nkwala ne meda ho because o maami ni dua bo wona no obi na no osimebo odua bia na wa amọ no wo manim ama manhu no akobo no wo machi nti ya nti mi ne nkwala no ana nti mi sister panyi ba be wari nti mi ko no ho oboase nti mi tika mu ba na mbaketo abaya panyi ne frɛ me ma na msi yes ma dokase abaha aba be kasa wa ha se nko oba be bowudua na se obebo medua asem aye ne dai wose ma akua aba ha ba ma na aduane adi afensu ma akua papa aflo nti obebo udua na mse sesen wo de metika mu memba ti me ba ye na me fie wura mo eye no mo se ma me nsososo ti me bufu yi me ko ga no efie me ko ba bia wo mo no oni ho nti ga na waje nkwala ne papa ne wo ho ena papa ni bisa me na me kire mu kire no se maami nya abotre na me bani ni ho oba me bisa no ena mba afi ti mi hyede ma na me ti so obi bo me punu me ko bie na ye girl na me ko ne ho no ai sere di asem na akọ ka kire me papa na me so me ba ye so aba machi ena me ba be busa asem koro ene ye jedededede na me de me ko wura me dem no kasa ya no ndi okoi ade achi anopa me dada ma na ga ne sa ba ye be bo opunum ti wo ba opunum ma me pie ye no ai sele de nkwasesem na odina me se ma ye dan ai me bo dua me ma me de ahoma abọ ne yam hwan na ekase eye dokase no ena me se wo be bo me dua se ma ye odan enti me boni amaye ni se ukunu afre me amafa me ukunu no ofre me na se me fa me nka ho asem papa ne kwaso odo ho asem ba mitimi ka che ni se da atwa so na me adamfo na me ne fa ye na ne ba play me hwe no wanya mu aye papa bi amfa ama me na papa ne akofa nkomo foforo aba na ye di no akate ne na mitimi ba bi enti me bobo me dua sesen
ena mi fie wura mo ne wo mo amene wo mu wo fie patapata me na mi ko wura adwae ti mi wura adwae mi dwae na mi ti se o kasa ono de wo ye kuapem ni enti bosom wo ne fie enti o de me ne masefo ya hye bosom ne nsa ena mi se enti mi pie ba ye na maame ni mi fie wura no wo fa asefo ne wo mo fie no mi se na ge isa na wote ena mi se o me de me nka hwe nkyere ne me de ne be famra kwa so ti mi frɛ papa no ena me se da sisi a mi wo fie wo yila ba ha sei aba be kasa se ni kunu no na oba blonya bre kura wonu nyina ne wo efie ena wo sai frɛ me na me nkoma me ni wo bedi no wo bona mane ena wo se me maame fani ko tek no mo frɛ no na ba bi kura me ko gina ya me ni di nkomo no se me firi akura ba ye se wa frɛ me da no aka ama watie na ono de saa na wote woni me kasa a wantu aduabodua ntina mi gya na chiri di a me de be hya me number kura wonim enti maka kyerɛ se hwe na wanfa me number ama no se wo de me number mana me no wo bi kapa na me see you na me de metim baby enti na de me nim no enti sesi ade enti no aba de ne enyamo awo te se me pese oba na asam na wo kan ye no ye ko hwehwem se ye duaba a wodane efiri ho no because ni kunu no me kura be ma no wogina ho a me nhuni se wonie senyo ono na be ka se bi ama mimini a minim ne da papa ni so no nso nim me da je se obefrɛ me wo fon so wonim me da no wonim ba bi krokra nso amete okay ma yenhwe bibi ekwane a wo fa so a unya papa no wo wa ma no ne no enoma eye dokas no an frɛ wo ka kyerɛ wo se papa no se opese wo ne wo kasa wo ne me kasa wo jin ena unya papa ne noma one ne kasa ye okay ji ho na wo de nkra e ma wunua so o me ka nkyerɛ wo se obebo udua kyerɛ se wo ne papa ne kasa adentina ono an ne de wa wo no ma papa no na afei de wo san de nkra e ma obi so o me ka nkyerɛ wo se one papa no kasa nti wa anya ye obebo udua de etia na wa musa no ma musa no nso mibisa no no na asem o kan ya ne se papa ne kasa papa ni mu no enti no the real ono ne papa ne kasa ne sa na me ne papa ne kasa no me se me oye papa panyimu wantimi anwome kura na bia obeya me papa nua me ntimi ne kasa se de ono ne kasa wodidi na atam no okay ena wa friji ho ena sisi a woni dokas no ayonkofa no emu ate enkwada na ntumi ama wo nkyɛn bio afei na one papa ne tokosu dinkita ho enti dokas ne ye dey hunu se papa no da so frɛw me wo ho na dokas na damfo be ka kyerɛ me se me mfa papa ne number ema no papa ne nso ama me warning se hwe na manfa ne number ama obia enti wo kan na me se metimi de papa ne number ma ne dia agye se me busa papa no so wo ka se me mfa ma no dia na me dia ma no enti me susu se bia huna ohun se papa ne number da so me won eni nti na wo yesa ade wo ne papa ne twempena na me pa cho da bi wase ope me pa cho da bi nti die ne beba santokwa we menti ase ase ni o me sarande no I don't even get it me tini ba bi oba na apira ene afrem ya makọ oba school ena me call ye na kwala no hospital edi nkan call ye ntumi ni abo akire di abaji ye de ba ji no me na maba betena kwala no kire se maame na nkasa ba ho no osu ena doctor fo apam no watena kwala ho na wotwemienu emu na maame na efre waka kire o se akwala no makua papa peso no ka se o ntimi do number ma no ena o de o number ma no ena papa ne frɛw eye den ne ba se dokasi beba be ka kire wunua so o me ka kire o se o ne papa ne kasa obebo udua o de ahomete afiri ayaresa de ho wa ba fie o ba fie no sanya bibia to atwa enti hwan ne koka kire dokasi ne se wo da so ne papa no kasa ho ne asem no ende na minim ti agye se bia papa ne betimi a kire se bia wo flame ena me ka se bia wo flame eno de minim ni obetimi a kire one papa ne twempena me pa cho da bi one ne twempena me pa cho da bi wo se opeda me pa cho da bi na won so wase ne peda me pa cho da bi ana sesei adodedie bi wo honomo a papa no de brew na emum mfa ma dokasi ntia me de me susu se bi a me akwala ni plae no
ya me kwohwe no papa no kra sende me 1000 ena me ka kire me kunu na me kunu si da bi girl na boka me sa diska ne sa ye dey e de brain nti mi nim ade kro nti a wo yesa ade girl no wahu se oje jiska wo papa ne ho edinti ana eno de mi ntimi hu gise bia wono ane betimi a kire wa ba be ka kire oda se one papa ne twempana eno de wonka bi da na asema o kan ya ne se papa ne frɛ me na se me fa obebo me dua okay ena se dua no wa amo ama wante na emu ba ufie ho no de no obeka ye nti ama wo ye mahyew a wo pɛ ye mo ase wo go ye hwehwem fie ndi obeka ye ne se osi ono de wo ye kuapem ni nti wo de me ne mabusuafo nyina ahya akonodi nsa sa akonodi like I said sana wo kan no se wo firi wo ye kuapem ni nti wo de me ne mabusuafo eja akonodi se wa ye den nti no de wo ne wabusuafo se mama ne ba aduane afensu ni kunu efrɛ me a na mafa na papa no da so ne sa dokase kurei ware ana me pacho papa ne de me de minim ba obusa papa na papa ne si woni na gyae na me nso dokase ne minim se ono nso ne be ma na tisisi wo waka kire papa ne se dokase ne be ma na ti me pacho no de me nka kire ne papa ne busa me na me si minim papa ni busa me se yesi dokase ne be ma na ti wo papa ne dem na me si da mi minim me kwa adwuma me ba anwumre ntimi hu se si anasese na ono so oba anadwo nti ebi wo ho oba na obebo me punum wa me bom nsu ade achi no hu me a na wachia me ntimi de minim mo asemu yi enti dokase no se wo waye ne dan pa ono de na asema o kan ne se mama ne ba aduane adi mesanso ni kunu edi nkom ni kunu flemi nti ni kunu flemi a ma memfa mini di papa na atam nso minti mini di na atam nti the best na ne se papa no na maka che ne se mesre no asem we kwa awie ya ma on flemi biem na ma ba benya asem okay adofo dokas ne ye be pene wa homa ne so ye friend dokas de me pa cho ni di minima ne dokas ote hen oti ahensan by sisi ade yeso okọ galamse o baby minim baby kro na nkwala no wo han ho sesei nkwala no no mo wa na damfo no ho wo atonsu by sisi ade wa ba be faketwa ne de ne kọ kaase panyin ni de minim baby o one papa na wo sei one papa na wo baako de o wa ma no ne no me pa chan one na wo baako sa baako ni pri akoda hospital okay enti die beye bia na yebe hunu na nasika na dia wo jiuzin osi akrakro bia yes ba min jimidin na da akono dia ye kuapem bosom ana oba dia you have any idea empam cha mo amutie akono di oye ehin bosom te se dia antoa dia chema wai Ghana had dia wajiri din oya asante bosom Okota chimanzo a bochrowa number 1 bochrowa odun so ye bono fo so de no na akonodi nso ye henfa de brekum dabi nipai wakase wo se ga ni so ye de ni so ye akuapem ni enti minim se ebe ye mante ye de ni akuapem eni enyanwanwa ye akuapem fo bosom eye akuapem nti akuapem fo nso wa akonodi po de say ye mfa nya yi po de po ya dibodia so neka what bida na obo what bida po de mente say enteda mente say obi nso dane po boso dia wati se obi dia bobida enti onso wona ni asambe na opeso obi sa ba ya awade a chame agravidas era ye den na papa na wo outside no nya o number me pa cho ne yire na ne de man Dokas ne na de wo number Dokas ne na de me number ne o de man se won fanya dey o de man se me na mete ne ba ne ho nti ya na papa na frame abisawo abisa me si de asi
me nso papa no ofre me a na ye hospital no ofre me video call na wa hwe ne ba no sidia ne plan mu esitie. Okay. Enkomo ben na papa ne frɛ wa wani udi. Me dia papa no obi say ye latte for dia. Se latte nyina ye akuapem. Me dia papa no ofre me a one me nka asemboni bia enkomo me say me nka as wani udi me say enkomo ben ya na wani udi. Fa ne se me na ma frɛ wa. Hello, ete say aha efiri ho kono enkomo ben ya na to aso. Aya obisa me se me ma no. Enkwala no omu ho te sei me so omu ho ye so omu ko school me se ai wo die ni mom me pa twan no wa bisa na ma akua nsu ko school me se dan pa chonkwala ne ba me bisa na omu se wokoi o see you nti oya wo se me sira se wonu aduane no ba ha aya na wa mani bia di ama me se dan pa cho you enti odi akwada na di sika fa wo so a me pa cho da bi. Because I say me sense be say now doctors no epeso chere ewura we say ebi a papa no ma we sika kora dodo sene ono na one na wo no oba ode to afa ye hwe ni sei ede be nti e no obeka say eya amane ba na aduane wa bra ne maame wo ho se papa ne kire se akwala ne ba me ho ebe fa me phone de frɛ ne papa. Well, that hospital no papa ne ka say obebre ne phone. Enti oba ye no se ma fa o phone ne ma me na me si ma akua me ni bandro e na o fai. To o fai no se ma wusu ni bandro nya na ma frɛ me papa no no se da phone na o ka say obeto abela me no. E na o se a ma akua maka kire o se wo hia bibia aya abla o ma me ho no mfle me na ka kire me. Ti wa ka mate. O maame be no Me ze de wo abeya maame. Okay, to aso. Enti wo ka sa no ena me si wo de wa frɛ na wia wo de fa me phone mami ena me je me phone ena ono so koye. Ono so koye. Ena akwala ne call. Ha me say ma sem bisa ne ye say won kasa yim no se papa ne frɛ wo no ena o se ma akua we hwan we ena o se ya ma akwada na aduane mami. Denti no maame wo ho na wo no obeka kire wo se ma akwada na aduane ma no die na si me pa cho da papa ne kire se wate se maame ni ho no ode nkwala na ja ene obisa ma se mimi momu die minim se o maame no watu kwan ana se wontu kwan ga ne ene wo mu nyina na ete wa hensan ho enti nkwala ne timi ba ne ho weekends no mu kɔ na akwala ne so beba me ho a oba me ho Saturday enti mimi nim se bia o ma ba weekends ene wa ba me ho no. Enti papa ne se wate se ne yire no ana ne ba ne maame no enni ho enti na wode ne ba no ehye wonsa ai afi me yenhwe empredodo se na papa na send sika si usu se fama akwada no me pa cho on send akwala ni sika maame da last week na ofre me say enka ba bia akwala ne te no me nkɔ ho na me nkɔgye nipa na woni akwala ne te ne number na se me mfa ne number ode ne number foforo ma me say me mfa nkɔ ma girl no na nka girl no mfrɛ no na wo frɛ akwala ne maame a wonya no enti nkene e na o ka say obɛfrɛ me na nka wagye saa number no enti say o send scarce you so de ebinsi da me pa cho de na so wode che won so apart from 1000 no so wa che usika ahodo asai wa che o be say 1000 na chi no wa mame 700 obisa me se me ye adwuma bɛn ena me se me pon me ho no me nya start adwuma ena o se ne adwuma bɛn na me ye na me se me nya seminar enka meton ena o sende me 800 se me fa nkofa seminar emeton 7 ba ko na 800 ba ko ana me ba chan eno ebomu ana we ba na we ba e amu 7 ne de na me ba keto ne yare ena o frɛ me na o se asemati se nkwala ne kasa na me se da unemu yare o na o se ne he na me se o ko school mu afisa mo de naba ena o si yo nti e kire na o frɛ me se wa sandi misika me fa nkoto adruma no ena me da na se me nsu sika o de be ma me bia be ma na me ne tene me ma ne ya awe me bona ma ne nti doctors ni nim saa sika we hu bibi me pa cha no de woni ha ntimi hu se woni ma na se woni sa den na papa ne hunu se doctors ne obite ewo papa no amu dem me pa cho enu de minim papa ne fie na papa ne fie ho na doctors ne me tie pa chan papa papa na busua fie
ni nua kumane na iremu e wo fie ho no ti sa fie ho bi e na Dorcas ne tie Dorcas no ne ba papa ne ba no ne Dorcas ne ba no hwan na ye panyini me pa cha ye Dorcas ne ba na ye panyini enti odinka wo ya ansa na wo hia papa no ena ye de na papa ne hunu se one obi te wone dem me pa cha no de miminim o frame na obi sa na me o frame kra na me maame wo ntimi to speak out said be ya me maame beti bi na ekira nko asem ba wa me ka se bi a Sarah ne bo mama ne o frame na na o frame no no say Sarah na me sida na o say da bia me no udi nkoma de ya no kre no mpesa wo be ka akire me na wutwa nkontompo kire me na me sida aden no say me frawa no mabisa wo adamfo wo so wo kwa adwuma me frawa wadamfo wo so wo kwa adwuma se wo nte da na me sida aden no say obi afre mi sesi aka kire mi se Dorcas woni sa amele o se hwan netie m si da mi nim amele kro ono wo kwa adwuma oton pano wo obofo aside ho no me so mi ya adwuma wo atonsu me so me kwa 5 na ma ba fi ono so bi o ti mi bedru fie be 12 enti mi de mi hu se wo mpena na se woni mpena enu de mi nim ono so kwasi ada nyina wo kwa adwuma enti mi nim enti obi ka se enkomo a wone papa ne di enti na Dorcas se obebo odua na obeso mi sei no de mi gidi na so obi nso ka se Dorcas na dwen woni trimu se wo wakwa akote ne to akire papa ne so ne be ma ne te enu nti obebo odua eno nso eno de mi enu nkwa ekan enu nkwa de anka mi nsuro ni dua bone se ye call hospital ho baaye no saasem na bi na si ma papa bi a wo se wo de Dorcas na ye ne se ne ba papa ni bodua ma dua ne minim so madane o so mo nane yo eno de enye ma obodua se obodua se mimi keka Dorcas ne ho nsem e de kire masters for na o mo hwa akwala no e wo hospital oni se bem akwala ne papa asende Dorcas no 100 million Emma me kofre headmaster no kra wa skwa e de ne ba ho no ma headmaster ni bebusa ne se da ben e no woti ya na se wo hu se me ka kire na o se wono de wo hu hwe na de wi o mo si ba ho a o mu betua eka bia o mu bisa report ne de osusu se me na maka bibia kire wo na headmaster ni bisa I say nti se wo tu ho se wo be pra na wo de ne ko hospital wo to adura wo nyi receipt ana ena papa ni se ehwo no wanyi papa na no nti headmaster no kra bu fui ama o mu didi papa na atam na o mu twifa so a o mu de call nti mi se adua no kra minim so o madane o so o mo nane yo minim okay akra me da eja kwa me na ansa na memo abusa o questions no twere gu ho why mati na menye we mra bani praye no na odi number ne maame enti odi number ne ma wo no e ba ne se na se de papa na se won suma fa ni number ma Dorcas papa ne kire se Dorcas ni nya ne number o frɛ na no wo boni dua enti wo no kra o frɛ na odi wo no e ne frɛ no na the number no a Dorcas no e de ma wo a na wo hospital ho no papa ne jai no yusu ana papa ne wodi nkan ya frɛ me no odi me number ne ma papa ne nti papa ne di wo no number ne frɛ me ansa ekire wodi number na ankasa enti so no be frɛ lady no a oye no ono me pa twan oh okay Dorcas so obi ka se papa no de wu twa Dorcas mpo a obeja tu me pa twan no de mintimi nsan because minim one ne ntem asem uhu no britia bu enkomo ben pa na one Dorcas ne di e fa papa no Dorcas ne de enam ne ba ne de ni nti no one me nkasa nti ono de minini ni nkomo na papa no so papa ne de minini di nkomo ba enye Dorcas ne ho nkomo na obi a enam ne so a wo hu ni ku woni ni di nkomo ben meka ne se na Dorcas na ye ni kuru ne papa ne de kasa mabla bomu nkomo na me ne papa ne die Dorcas na ye ni kuru ne papa no me pa cho mi momu die mi beto ise one papa na wo ba ma meto se eye ni kunu o beto se one papa na e wo ba ai me kwa papa no minim no na one Dorcas nam no na o ka che o se ni kunu bi wa bruchira na me pa cho da bi to say na me kura mi bisa ne se me akua mo papa wo ya na won kan kire me e kopem se akwala ni playe
Inti ni ba panyin ni kura de onu da bia na o ka se onimisa ni maame ewu ni ye de ni gya dokas ne se wonhwe no inti se oba na o kasa meseme nkasa wo ya akwala ni kwa se wo kasa wo maame de wi a osi ya no se woni fie kura na asem ba mo beba na manu aduan na ma bedibi inti ade inti na wo kasa na me ma kasa ade akira akwala no aye ni ba panyin no ni papa ne ba no me pa try ni ba ko tina hospital 2 weeks no ukunu di asem na o ka kire me kunu de wanka hwe ya nkire me wanka hwe aha no me pa cho de bi na ono no kire se dokas no me ye ba atan iti se de dokas ne ye ba atan no inti se me ye bibia ma dokas ama me nwinwi hu se bia wonye minwe minim ba bia me nso me ho bekwa akokire me inti wono kra no no ono nso ba hospital ho e ba behwe yen e ma me nso kra free ofen so enso ba hospital ho behwe ye ba dokas ni busuani bia ni ho a oba hospital ho kra behwe ye da inti obi a wo ye we nyina ma no e ba ne se na akire de o se obebo odua minim de entia enti se obi ka sese yi woni dokas ma no e ka bibi e fa dokas ho a obaji atum eno de aminyi ntum because dokas ni ba bia ni ho no ma oba ho a mini ni di nkomo na ye de na saada na ba ya ne ba ho a wo ma na aduane di ya ne ma me se wa ma ne ba aduane edi oba ye na mini ho na me kwa adwuma enti me ba ye na wote ho na me busa me ma me se akosu obeye eden ena wo se oba ye wo se kwom de nti ma me kia no amo ena wo ka se won ti bi manini enti me kwato na me ka che ne se wadi awia a won komempa asem na akwala ni pie ya wo de koye ni bawo yenye ni sei obi a o mane we dokas matim ko dia koma wo ma me ho e ba de aduane ba ma mbechemu no e ba ne se na de se dokas ko be wo bia minima de krontia okay na me dasi men so me dase afei moma me situational report na me nhunu ababa wa dokas ya ote ahensan sebe ensam no eba seyi obi e pene de na emom se mpanyini tena so na yetie we a eno na eboa me ehunu ba bia ye de to se awura no eyampa wabie na no aka kire awura we se ode no agya ode na busuafo agya akonodi nokore so ka saa die nti ni nyina so pa ne sen ntira e ma ne ka saa asem no duabonye se wunim duabo a memodua obi o se mesra wo ngire me duabo na me nkobo wo kowu kokun hu e kona kokun hu duabonye enu nti na santima ewura wabra duabo woni kurom se ne man mu de ye modua kire se onim de na wonim de duabo te wa wonim duabo mensua ne bo wa wonim ne bo na wo de da bia wo bie wano a mebo dua da koya paadi kwa ntoa ana bransuma afie ana akoba bia ye da ne dua na kohwe de duabo etumi ye nipa se wonimu a enipa ye kwa ye ba ye se ba bia mfrema wo yetumi humi bia honhom na amu o enti ensu a wo frɛ no kora no ansomu a honhom foforo tumi som edidi dwuma ade a wo waye bi pɛ baba se ne phone em ne ye den dokas ako abaya ofri he dokas no me pacho me de minim ba bi ofri ba o ka kire me se wo ye akuapem ni na eye den na be ye wo nyonko me ko han dan e wo ba bi ana wote ene ma ne be ye madamfo na so akọ han dan wo ba bi obi ti a kire se ese so automatically obe ye onyonko me ko han dan no na ne ba no ko school e wa askwa e ho so na me ma ni ko school nti wo mu pon a na oni wo mu na ne ba fie nti se wo kwa adwuma na se man kwa adwuma na ode ne ba ni sika na ba abejame abusia sine medi kan e kan first no hwe abai wei oye na damfo yi papa enso na damfo na hu se papa e na odi aye no na we kra danka den ni duabo eden ni duabo de ko na sisi apa de duaba be te se ai froi si de duabo ba be se so bi ya from padan fashion duabo ada ne fashion obo a ofini krom
baby no baba bodua so baby owo nsumpo ummodua ho nso nyamba ha nsia na wo bodua umiense sound na de wa ye bidade ye mohudua so ye bidan kwa dia even kwanye so ye bidan kwa da etumi se sound dua bo we etumi se anytime bia eda ne ba wo so tumi enye very careful dua bo ni enjai se o de se nipa na yade kwa na show kwa na jabi bia menka jabi bia manenka enfa ho bufo enfa ho yaw enfa nkobo nipa no edua man no so enkonko ye ohaw bi enfa emeto so anase enfa mre nipa no na fence no uko bebia no do makọ ompa asem na do makọ enya afna do ukuru na bebia kwa kophe sise na ware hu ya den no eba sese abawe krambo so ni kuru kwa na me dem sisa ko betimi krampo agi ni kurin afini nsem esansa wo do ukuru number emma wadanfo aye den sise yesma ye hu munti yo obetu meki Canada for nsem ade kire ni kuma ono betina awale ase no unti timunye very careful men kan say bia de abayo eyeye waya de na say bisa anase obetumi agi eye sister ikuru men kan sa nemum no munye very careful e wo sa nyama we sanse ehu sa nyama we no aya na ehu ankasa timunye me ni enda wenye very careful midu besia Mediana complaints feedback biano me de baba ma me tiefo makramo